No miensan abo adehyiman ma memobi bia ha de mobile sompa no miensan beremu akan kase boso na kase yi enye yenkwa ya hoɔden enyumako binom enso ekura mu ba ya chidom a kase be eba wa kwamu na sompa 90.7 no miensan beremu kase yi etwa ne ho so dia fa sompa 106.1 FM TECHIMAN ewie enyumako ekura yemu a kase be etodwa eye 21st clinic sciatica expert wasi yankanche tiefo nyina so mo da so a edi dwuma ayaresa ne ayarehwe de ekosopa aninti sciatica no de hawa kodobia no eye 21st clinic of your time ene betumi etu ase akra edi amawo enye no nko a say stroke akomaya de mojamruso nyina no eno so tu anamoko 21st ho a ubenya wa yaresa kra kebi bu Aben company fo nso ekura yemu dense ono manyina no wotofa ho no mo a ubenya de ewupe bia say ye ayoro say yes men ni nyina no ubenya bim na upe washing machine ato anase TV no de na ayedada open mu na ene electropoint omuni broom showroom for da so eboda ro se eba no TV hu nsensam de aba beto de a eno so ho achade ne ehwo adodede nyina no wonsa ebeka bi aseda enkonfama saa enwumakuei awiei mamenye mre na fei ensamahodo a etodwa ewo kaseye mu no memfa bi ento wanem afuto akọ ediama Ghana kuafo pa se yenhwe na yemma no daache enye yasemhia yemmo yemma no ka ewo sukukuro mu hwan ana de se asemu edi atudwa emu nkyerkyeremu mede na mawie yi midibra se abuna poye mantam twrefo pani edima NPP amanyoko no fiansianie ma ye de nipa beje hwan so ena wode sa ensemu ede atudwa sabio so abraba opese ekonkan na wa opese utu anamo na bibia ekonkan de a ene ye wo se wunya ho hyeso se wo hye ho so e ode obeye bia ho wanso na ode sa afutu edi ama timamufu yi eno nso awia yi obati emunsem HIV yade no ewose ma onan eyentia ewa yare sabia na akwane ehwe omojam na wo bia wonu kwanya obefa so na wotu asie this yi bi nso na ode sa adesedie yi amagana fo nyina awia nsem wonu api ka ho ena matena se making kan ede asomatiefo se sompa no miensan beremu kase yebo awia mi amaje penie na kasiye yi mi ba bedomo sukwadi amawo eye mo amosomfo mwade nyina Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afei kasiye bonu nkyiremu enie mesha sie ewa manwesiemu ewa NPP amanyoko no emu na abuna poye mantemu twrefo pani edema NPP amanyoko yi eyonimonyafo David Boache na wono edi nsembi atudwa wo kyeremu se yekase woye party bi twrefo pani a na achese wadwuma no esopa ni nyina nse wo na abehwe na watoto party nimo ensamo ekoso anamontuo pa wose wutuo se de be ya party no betumi afa ne ntampa ede efra na akonanim na wadi nsan wanyina etudwa ewo ade achie bia dwumadie so ewo sompa wo ha ani nsia chipo ba ko TECHIMAN ewo bra wo wa hene achampon eto nsafre no na ne enade ache bia dwumadie no obebo ayem ema pensempensemu etumi koso na numu eno wa hene wo to asembisade ama no eno obisa nso panikasi ato nsafre no waba yada asesa wo ba ye na emobisi e kase ebunu is regional secretary wasedia pa enisen na no onimonyafo David Boache wano sunya amra na sadie wo kiremu edema owa hene awade achembia dwumadie so more like the biara ebe friend said that Jumadi awudi na ututu physically coordinate the activities of the constituencies. So once they say biara hatimu visible constituency be coordinate the affair because constituency secretaries is required to the minute polling station the daily running with the annual current said the biara who MPP. Wey ane anu yi a
When my for David Boache, Wadema, or Wahina Champon, Ewa Sompa Hani Siachipo Bako Adiache Biaso. Nan Wabisana say, in fierce ye, Enna, ye warm, Sabuna Poemanta Mucho for Penny, Edema MPP, Emmanuel Kono, no also Tremuse, Wadin Fiancia, the Jumani dear Edimpa, and so bad Yadum, and in Pennyforda Rumanti, what to me I do Bia, and to some year, Yadaswa, Chassie Bubu Nakwe, MPP Emmanuel Kono. No maimu wa muswa bi enkrata mwato wose manta ni mansini monsono wa pese wudi peti nanimu no eno so hwekwan aba beto hom na no na de obonkrata ni bi kura bon wama ne yese onimoyafo David Boache tase nani da so wompa so bekoso a na wakura sa di brani mu se 12 penny e de ma MPP amanyoko no e wabuna poye mantemo ni nyina ahonkomobo ekoso awade ache bia dwumadi so a wo wahina champion bi sa no na wo kire nsemu ema no Sompa FM dikai ode meje de se the camp se masedi da biara yatenenka yehunu dwumadi no ode mafano de bia but dodo no beye mo ewa akiri na ehwe no ho se bia na ewo ye no ampa so bamfaso na se so bamfaso we ni dikai na ne to so mienu no ne hunu ne se party Sompa dodo amuna oda akodo bi anu bo Sompa ye se Eben kan di fu amri bi dia ko apa any adwin odkabu ebeji party ma because say we secretary de nsem dodo no a at abotre enu mumu a we be sum ajibe ma party be bi kura onu ba no se ne obe show bufu obi ye ko no de ani jine I believe say ni here in pass sin leadership edi odoji party ma kai anopa ewia enyumre oye accessible bia kwa mani kire na adwi ye bia be kire yese ye de adwuma kura bi ba be kire bibia na mo twene ho ye to ho na mo se ne odi ba no so ye wei eni nchiremu a wonimonyafo David Yaboache wono ena abepie mu bona poemantemu a waye 12 penny edima NPP amanyoko no ade ache bia dwumadie so ena ode sanchiremu wenyina nso atu dwam mekomanim ewo kase animu a ene ankobia hene edima forikrom nananum atena nkonwa wono kuro ya nso eyo hene edima eye dade ase nana ofori eje kufuo nana so na ekasayi nana de adesade amaga na kuafo nyina a wosere omo se omoma da achienye wasemhia titiru omoma esuku nsam sa ya wofo ahwefo kuani na nyame ye wado titi mo wiro na nya kakra wahini kiremu afahwe wo ba na nei nsase no esa eni ntini wobesere kuafo sem womonhya womoma suku kromo kenapa na no na bebo amada achi abusiano so enyamfa sodie na yenya ntoma kese to eyeba na ne ono kwano no eyebia ntoma owobi obia firimu ekase etwa ntoma owobi okwa na daka mu a eye ntoma nko a na so ne ba kase ma me school fees on pesa me to madusia so me pesa me suansa no nwuma wasimini kapre ba me de beboa wo na so eyebia baba mantam okro mu no na achese wo twa ho ntoma na no ena na wotu fo se obesega na kuafo se sasu ne ban no yenyi firi abra bom kra na yenhwe ye manu mo musuku ko ho eka sade be ya ebetumi ama ye da achetumi akon na wadi nse wanyina atudwa ewo fia so ewo techima bra poye mantan emum ewo abra ekuo bi omo hya aban ase na de omo ya ne se omo ye ntete ne kyerkyerem edima akuafo ekopie mu ewo fia so ana omo to nsade frankran ne akuafo nananum a omo be hye mu na womo ye sa nkyerkye ne ntitiye yi edima womo ho na nanya sa kwanyanyam wadi sa de sedie etu akuafo anim na nana ne kase mu no wasanso to aso kire se wobesere se fatraza ho nsem a eno so adane ntu anehye wo magana mu no abane betwa nani ede abehwe akuafo titiru fianso akuafo nsi fatraza ho nsem so no akuafo no ebobo ho a eno so akwakoye ensem bia eha akuafo pa nana ne nsem ne na de sede na afutuo no Sompa no miensa kase yenya bi
then the way we are sick on in school ni bibia by mumpuno obitimi bre party ho say in case position bi ba no wan school no mapika obi no backbench na no wan cheda rebia because no school ntina ma faka e kire say school here yenya teaching hospital regional ID na ba ye wo secondary school na ni nyina no because of education wan school a e beduru ba bi no ye pe obi am na ba ye adwuma technocraft no wan school wunya nti e besre so obi am fa na ban school kuda school na beduru ba opportunity bi ba na se mfa so ye penipa ho na ya pika oni e de waye school die hia school is everything ya educate ye ma no minim nipa bi won school da oso ne ba obehwe ni nti ye nja sa ntoma niam bia e hia na ye toto no ye mfa nhwe ye ma ye se wo hwe wo meyi a cha wo opsa nkwampa federalizer issue ni die e ha dwene fia so members no ne mo dua bayere no federalizer ne mo aye ene emo abini manu a wo tro bi kra no wo bi obitima mo bi ne bo fofofo after be bonko fie no wa tro gu asase ne mu no wa bonko fie na fra e federalizer asase na ma asase ne ye rich man ye feta wo so bayere ne bo kama effect bi eni ho na spray na ye dua de na ye spray afo no mu because eno no e quick the negative impact no so na ya re stroke no ne ba no high adwen o ma ye ni ntene ye nsesa atiafo nipa wakasa yei yankobia hene edema fori krom na nanom atankonwa wonu kro yanso na ye hene edema dade ase na ofori agye kofo na wo ade achia bia sompa Ediokrachi ponso na fidie kesie so edon so mujumedie bia branu bia ya wada bia todwa na edi eda so eya bibiman eya dwumedie bia omode tete emabunu ekirekire mabunu etu emabunu fo pa ema abrabo esedi esu kwei wutumi ehunu so na wonso wahwe ho yie na dane da no wo ho ankokam ewo abrabo no emu na ena wawura Jima Johnson okopiemo ewo nkransa ne nimpatamu dia ene edinya dodo na ade nim no ask God ekopiemo ewo abibima adwumadie so ewo abra Kwame Boatin adwumawura wono ena waye chiame a ade ache bia adwumadie ekoso ewo Sompa 90.7 so onom wono a ena wodi hu chiame enti ene wa bibima adwumadie so onom ena ask God watchira se yenhwe ehu ye pa na afei emabunu yema yani ena ho ewo kwan ya yefa so na yebo ye bra ena afei so nom so pesa wo bobra no na so tumi kwa wanim yi a wo se wo hye wo hu so ye papa na ne dia wakasa de fa ho nom self discipline na no ena wawura Jima Johnson wo kira musa wasada bia no wo ma wo mreyɔ etumi bru wo self discipline so na eba no sa ebema won so atumi akɔwanim ewa abrabom ebema wo so wadi yie ewa abrabom enti wo besre mabuna edu ba bia wo pɛ no ene sanka de chie kura nka da so adampam na so dwuma hu sada bi adwuma me ye no se mitimi kɔ na me yenim ye ni yie na abosome so a manya hu akatua ene nti wo sa wo sɔre na woma ohun sisi ohun so na wo sɔre na fenso no wutumi koma abrabɔ no enti sada be abrabɔ no be kɔyie enti no e wasada ne da no ma wani da ho na mbre ye bia wo abrabɔ mu no wutumi ma adwempa no etumi edi mbre ye no so obani kase e ba no se ye nkasa nhye nipa nkuran a ene wo hye nipa nkuran pa e wo abrabɔ mu enti sada be ye mabru so ye ni be da ho abrabɔ mu nti ena Sompa 90.7 wo mo so hye se adwumadie ya da ne da no wo mo to nsa de frɛ no ema no so baso na fe wa kyerɛkyerɛ abrabɔ no sada be ye babunu wo so betimi akɔ wanim e wo abrabɔ mu enti enei wani adwumawura kwambo aten ehia ye no self discipline and ask God what kire ye na nafuto ni nkyerɛkyerɛ mu no ebinie tinkan ewope nka wodi anka obenya anka esenka wada watinka mu no nka esenka wada na upe mu ni se bosom yetu akanti ese ene na nyina atinka na hepese eda no wuyi fuwo na obeye adwuma na unya wakatua nti self discipline no ekire niema bebre mu ma yehunu se ato da bi a omra ye ene wo ahodo no se omra ye de wo gbakọ ohaw mu dia se okutia omra ye no na wo de wo ahodo na wo a eye self discipline pedua no o ko interview o koduru ye o ko no na oyonko bi ma online se boss no be disguise no ho aba be kasa mo ho rough ndi oba wo de ye careful ampa obeduru ye no mo ohun so bi beduru ye no nsamo na nipa no ekeka ne se ne nipa ese ye ebi kura wadwene be yo se ne order amfo ye kan kura oboa but esan se upe bibipa bi ntini ne obeka bia ne obeye bia no
ube free wakuma mu ayi watenka a wote ho nka no afiri ho na wo de agina mu se ne be ya won sa beka adwuma no ete nipa bebree wo ho a na tenka a ote enti etimi ma ne ye ne a emfata bra ne pe entimi ndwodwo no nti ese opa wo pe senka unsa ka bebi no etimi dwodwo wakoma no ana dwodwo watenka no se ne be ya onye ne a enye na wonsa aka ne a ope Sadia beya wonye de enye na onsa aka de wope atiefo ani eyowura Jima Johnson edi adodo na de frɛ no adinim no ewo nkransa na fo ne ne mpatemu eye as God safutu yi wode maye ewo na ade achie bia dwumadie so ewo Sompa 90.7 ewo abradwumaru akwambo aten wone no na abibiman so na omo atwetwe nkomo yi wasu gusu abutie Sompa kasiye no metu waso yenkopie mu ewo bono mantano emu na bono mantano emu wawura wahene kwatem eba no masua hu nsem dia ene wopani chase wabere pa na ono nso di nsem bi atudwam na ni nyina ne se bono mantamo do ma central chase ho kopie ho no mu a de akwaso no enyasam keto akra empo no ye wiase nyina yesi ade HIV anase esi ade no yade a eje ne homena atiate se ewo manmu enti dane da mpanifo kan bi ewom wono a wonimu de wo mo enya kwanya omutufo pa se mabuna yaba emane mema nyina yenhwe ye ho ye papa pa se yade no enkoye ayete se sumna sugya no asadum suda bia wisie efirimu epie na de enti opani wakasa na se yade nsa de amane ho no so omsa aba ene yete dada na so esi ano apagya ni mu a ekọ nanimu pa eni to obesre ankra timanimu se nyame ade na ade chimbi anka da bia ye bodi se ne no ewose utimi kwa yaresabia na wokonso a woso mu hwemi mogya mu se HIV na se esimo na se yade no mi obi ana na se ba ne sa na hu a atumi ama watumi agya ahwe atumi ama watumi anum nro na wonso ahwe ho siye pam na se wokonso na wuni bia ne nyina so no ebeboa ama watumi hu sade wobehwe ho so na wohwe ho so eyiye na wowura Gordon wosai wano ena wadi safutu yi ede atudwa wo kire se sesia no se obepie mu awodo ma center ne mpatemu a wano na HIV na se esi ade anam woye penia tese wakasafa ho ebo ho dawuro na ono no de sade sedie nso ede atugana fo nyina anim se be ya bra ne bra no yenkwa yaresabia ne ehwe ye mogya mu se esi ade no ewo bia woni bi nso a wahu de wo beye. In the first place, no, I say omo test regular. I say o test na who status and never more who ahwe yawe. Nti omo test e advocate say omo be ye test na be test. We say ye test omo bebre ya. There dey what to edru so. Dey what to edru so na nipa ne dey edru so on no madru no on default consistently. Me reach sa stage say target undetected. Omo say transmission rate no ebe kofo. Nti first me say omo modern so omo be who status. Who status you now you positive. Ho free da me beje duru no obeje duru na won no duru na chances say o de be transmit o be spread ya mo bi na ye very good aside no they say o eduru a obi be nom na ade nti wo be o koje eduru ti sa na won nom a protection nti sa nyema wi na na condom use nso ani ayowura Gordon osai na wawia pe na woto aso kiremu am sesi ano Ghana exclamation for omuhwehwemu ni nsunsanso abetodwa me reporter wo mo de abetodwa efa HIV anase AC ade no ho enesem sabi ompanifo wiemonimu a turumu agro no ema AC no so ekonanim samre nso amana pagya pa ani ntini nyina mu no sabi okeka fro ne akeka madampan wutu mamonefo no okran so wutu entombe kwaso atufo akasa kire omuso de adesede ni bi efa awofo ne ahwefo bona kabie wo mu asowofo ne chief imamfo so sem ebra ne bra no yentete yema no yenkyerekere wo mo yentu omfo sa wo kire oba no ade eye sade atwere ne kan ya wo nyina wo mfiri ho nsa wo tu no fo se kwadwo manu sabio wo nyina wo kwa wani no se obi hia wo so ye bema no okasa o bani je ho enti mpo no mema osikado sopo obi ma me no nya sa ade no sabe memfa wo to a
wase wo ba no ba hu se watete ne dada ento obetwe ne ho firi hom sanya no so na asesuapom bi mpo ene wakopiem se yesu ku mu ene wakopie na obi pese wo hye no na asebio wone didi sa agro bone no a wase awofo sense wa hye wo ba ni kra no watunifo no waka sa asam na kire no na eda ni tirimu nteno enya ade wo beye enti ene homosexuality no eno so eka ho bi ema HIV na se AC diade no mwawa no adore aha no uko baby a yeji nduro bia uko Yesu ya health center uko de nyame uko amasu na se ope bia msabe kemi nti bomodin se obekwa na se ne a e be fese sisi no ne ye kwa ne ye kan HIV no ho asem na se de homosexual aso no so abegbomu no de bia be ko out ne be fese ye de no so be ka na ya bo no so hu de ru se awofo no hwe wo mane ye ye ntiti wo mu ofie mu hu se wo de hu kusimu a o chances no ye high na nipa na wo de no ko ye no so woni woni ne ko no wa test ya kire o se si na tia eno kwa se guarantee because after 3 months na so san we say we free into no that time no on san twen say 3 months na ma test no aba mama ye into no ye no we risk into ni scan na chi na mum twon ho e yes obetwen ho dan on say yare na duro no ho then so edipa de obi am pa duro no na ze nyankopon amoye say menu adu into duro no we say sisi no waya ma be say ba ko mu a yenti say mribi atwem but obi enu ho pese nka obenom ni papa mu de say wo ho na duro bi anom na so a obi apɛ ye momoden say ifie no awofo no ye ne ye ma no nkasa yen titi omu yi ye bo omu ho ban fees akra na nyini no oku school na woni ho mpo anya na abekire no no abebo modern say de wa cheche no de be ye adwuma wey any other sadia Doma Central Municipal Coordinator Edema HIV anase AIDS wowura Gordon wanonso wade amam na ye womo ewobro ne mantam ho nso a ene na adesadia nso akwade amaga na manyofo se ene yamwa na ga na mabunu wo mo nso mo ni so ade hu entimi mamu ebeye TVET school yenhye kenapa na yamwa obia na hone kasai wowura wo hene kwatem ebanu masuamu a wabini wom wanu kura ya nso ya lecturer ewo Sunyane Technical University ewo bono mantan emum wonu no ajato na koma pronso a wekire mu se obekwaso no abodawuro no na afi wabo amagana yesika asem no maburu nso krankro no maburu da ache atumi so akonanim afi so hye maburu nyina nkuran sa wo ya baburu na de wanya wo ya bia no wasimu oni enkumu pa nsanu nwuma ehia enti ahonya se obetena se obi betie mawie university mawie suapon na so sabio mehwesa aban bi befa madwuma abanya mfa nadwuma no wote hunu de woye wase wanyina emu abraso se yanyina ekabom ne yatumi kanya maburu no na nsane nwuma nso no yama yani ekuhu ewo ho woye obi graduate na mpo wabafie na sa aban bi anya mfa wadwuma wase wotumi ya biribi na wode hwa wabrabo na wode boa wabusua eninti na futuo no eno so yenya bi sei university programs na yenche students na say ubia di obetinya ya na say brana be hwehwe adwuma university adekire no ebi wadwen ema wan kasa ubia unso timi ebe be adwuma ene no chinso you bia oye program bia na dwen say obie di say program no aba be hwehwe adwuma na so de you obie adwuma enti nipa bebre ekolo but you bia na pese obia or ba be practice law then say university education target say bia na fabra be hwehwe adwuma na mom ne wo say target say bia na be training wan kasa be bia na employ others. One thing about Africa is say economy ni bia be anti politicians no feel say my economy no ho aye den a na fi omu bia no mo twa ho be bia mutim bufo no say economy no is stronger u betimi akoye program bia okay but u bia sika ofie nti we be bia waduma enti so omo economy no ho ye den say nipa ebie or pepesia or pe sika ofie so omo nkasa betimi ebie na dwuma there is nothing like useless degree. Ohini kwaten wosan gina ho ebiem kire mu a wobesira Ghana manyofo pa se yemu amaburu no na enya se amanyofo binum emu amaburu na omonya sika na kase akese ene sebio no ma kese na wo moye na wo kira wobesira pa se nyina se kabo ne se akekere wo manu a eno ena ebetumi aboa aninti no obaburu bi sua adwuma kura pon ne ho a ba bi obenyo de ne konta na asie kura no waye bibe no ne nyina mo na akwakoye bu achi biden enti wode asedani bi ede mampanifo waye bi a woboa na afi wonso onyanya bi so obi anya bi afi so samanyofo titiru sa yemu amaburu ne enya se yenya sika kaka bense no ma kese kase akese ene etoto ewo mayimu
petitions they also almost city up no no emma me ade so from Mambaguru no how about omo we are the pam no munya ho akadem fa enye adwuma omo we nursing training di mo ko sia carpenter di mo sia fitting but omo we no omo nya carpenter di amfa to tools emfa nye adwuma dem go fo we na nam Ghana how omo ne nam ha economy na facility omo mabrabo abaye basa aban no strengthen economy no na practical aspect no so to say the aban no di vet no na so for buy no e ho no nyambo it is a practical aspect no ye more na se nipa no scale no e wo ha na se aban no so atwa sika bi e wo ho and economy no ayi che ebia cost of living no e wo form wakosia hairdresser wapon wo hairdresser ba ko na mi mu container bi crowd bi ye na no so cry asem if you know what san ya man kra na o ko pe kwan chin ba bi abo container no assembly corner bra back and forth near there yi fa we bra yi see niema yi nim se nipa no ontumi nyamba enne entiam fa san ya man ngwa kwan mu a yi sise ye be nipa ho henkan no o mu nyene mbabunu no ho na yi nya se ye bi sika na to cash akese bi ye niema se biu ase ensheda emfa tuntumba mbabunu no abrabom no wei eye ohene kwate enatiefo mote nenkano sompa no miensa kase 21st chronic na dawroma ena kase boi etumi baje na sedapie sie nkomfa mo senei o mangene mu nkrabata makoma kudunu mu da so ebio mu da so ba adwuma osi atika ho nsefa koda o moto asinti na atwe wonum 21st ene betu ase kra sa wantini padua na senso de a ene onti ayaresa se sa wo yade nso so ko 25 ne hwewo ne hu adu de be ma wo mfa pem na sabe nkonu maduro bi echembe do hawo ebebere ni padua nti omo nwura omo de ma Ghana for mo kwaya de show ho no eye kro gin sadia ono mo a wo mfa wo ha biada emfa emani padua no enye enonko a sabakuma ya de ba ni stroke nso de a anyway 21st omotenete NKORANZA we ye kira kwan ye NKORANZA new market kwan so children's park Eben children's park de ni Victory Presby bank no de di hwe ni mo awie sunya nso behu ye TECHIMAN nso ye wo honom ye BMTTD TECHIMAN sunya kwan so enti ho nso to fa honom a wo behu ye ba bia wo bia no 21st ekan ho eba na frɛ nso obetimi afrɛ number yi na wo nso akwaje ayahwe e wo honom a doctor for no ebeboa wo kamam ye 0540 311 311 21st clinic na the sciatica expert awie wo mikro mu din wo sika famu ana kasiebo mi kenkan je edema wo na densifo nyina nso ene mohene wo fremu a samomra himfie na momra beje no ma esefata ene ho akyede kebibo aben wo se densifo nyina am last stop ene honum afi ne wanya sika abesi dan a ene kebibo aben sebra ayo rosa na cement na densie no manyina obenya be se wo hwe no TECHIMAN hensa bomp ne atwa to kra no TECHIMAN suyan kwan so kumase kwan so ho ena aben kebibo aben eyo no sukramimo ena kasebo me de bra wom na op TV na washing machine na nso odi asiu no ma wabra wo mre blenders ni nyinam Let's point wamane broom showroom for na akambo mo de no ma bebre free Germany abepiem awo mangane mo o TECHIMAN ne mpate mo a ohina himfie anim ho ba hima brosa na se ona chese wo ebutuo na TECHIMAN Tamale station so no no so ho behu wo mo Access Bank na fe Holy Family Hospital no mo hyemfini ho asentem ho awie mo nyina ka ho bi na kasebwe eba je from 0542 414171 kasiabo no esimi sore ama dwumadi aka bia no ato aso ewa fidie kesie so ama afei ene waka me ho de a ensem atwagu na edoso pa wade acha bia dwumadi so ewa Sompa 90.7 wawura Jima Johnson edi adodo na de frɛ no as God watufu pa se yema yemra yone mra fom na asebio de ohia no manimom enko animu kane eba no se yentufu yenkasa kyerɛ maburu na abrabo nkoyie de opani wono a ena chesode ato no ho so a wo je no kopie mo wo bibi madwumadi so a wone kwan boate adwumawura ena bo nkomo ya self discipline ya ade a wo mo ehwe ya eno so mu nsem wuti bi nsam de na edoso ena mtena se mekenkan je ede ma wo Sompa kase ede man sedan confirma manager Philip manager Bojebo abawa Sarah nyamo hia mu nyina systematic press ono so no MCR wo ho piem na nkasa ena febra Eben wo mu nyina so boaye
deɛ ɛmɛ yɛkɔ Facebook ɛna afɛ YouTube awia yi mi amekenkan kaseɛ no ma wɔ mi din Abena Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono me sorry ama Sompa 90.7 Sompa drive to aso papatos ebeka jagum sanso Sompa 106.1 FM TECHIMAN and so systematic press one so no obeye ne sa ntima fidie no ene da bia titiro Sompa ya fidie nyina fi se ha na ne pene nyina ewo mema